na de pa na Asante region ye de NPP for de na de ayo mo a se bi obi abia no baga yamo a no anka sentia yewura no anka sentia Asanteman ye bedi nkomo enu nti kame ho sanse ensem asisi Asanteman mu ensem asisi Ghana memu na ensem no nso asisi no nso edika sanse ese yanwene no nyansapo ekwan so nanso ye besan ne badwemba kwan so na ama obia atiase Black Power minia memo akwaba minia sa wo ho ye de oba de adawro ma meti apopa eni na ye da nananom no oba konfo oba de nyobi na bekire ni ntwa ho ende enukure pa oti abaye mfa nkonya nsisi no sa na mehu bredi I mean komati amframa okay wo so de afusam frama na say wo mo ba ne ye wo mo a etiam frama e ka wo mo abosoma na sa na no mo ye adwuma no okay umpe obeko okay nti won kan wo de enye wo hye oh okay asema asie ni nyina ye nim benade ntwibo osi akonsam a wakeka dada ye di ho nkomo dada na nananom aba abontene ama won mo de nsem aba eti ye behwe ne ye biebiem na nano na ye ne Black Power di nkomo e mo no kra abo na nananom achi se won ma che dodo eti se ya won ma ba yi ene niam ekeke ka ho no e de sem biem no wo eka ti ye nkona ye nhya ase de nku anim Black Power nano ha ya na me ne usi nkonwa ene ye kan ye se benade ntwibo osi akon chema wontumi aka you can belittle me a wako school oprempe nano ayi ne ka techire ma esi twabo asi ne giwan ene de na kotwa apatri ama sese wapa ahwe okan se nananom ache gomi akra na mbisa o se ada da nananom yente wo munga Asanteman traditional council yente wo munga sese wo ma ba abontene we yembo wo mu osana de meka ne se o ma yade o ma kire se o mo mema na da me hwehwa na o ma ye no nti mebo o ma ba so se o ma ba abonten on se de bia meka se ekon na first ne ye kon no na ye mba ne sekan ne atu ba se ne ya no ntokwa nti se wo kan wa no tumu a obi de wura ni mbeye fom nti mebo o ma ba so se o ma yade so ma ba abonten oh okay na se hono mo thumbs up o ma yade okay yen bantama hina ye na dwuma okay afi yen hwe wo mo ba abonten no yen hwe nsem a wo be kan ese ni ebinum de untumi die yi etoto oyrepa de no ho ebinum free say bi ese nananom ogum de ama untumi bi cause atem no oyrepa radio ni atom ene ade and indeed nana ba ko kan ho so won de nko obenya kopim se untumi beba wo monim no yento na fidie ni mu ni ade menua medasi oyrepa de no enye yewura ne ka se ontum onu an de buo ni ani die se ho na asem ne firi ba yento betum kakra na wahwe ha nti chema untumi obatum a ontum so a kurowura beba oyrepa de ne mame nyewe bantama hene ekan no wanhye wo mo so wo mo ntum aha enti eno de eno no wo ho no for the records wo kan but wanhye wo mo so wo mo ntum ena asem o kan enti enam so ma wo mo anso ekokotu mu enti wo free said we nso de nananom aka no won mo nsi su dia de na so wo free said nka wontumi o mo tu radio no ebeboa o mo tumu a ebeboa ba we no de be me yenye o mo denden ne se o mo ntum eno na ebeboa ma na case na yekese so Asanteman ini ahemfo mienu ena ohene bia mfa nhye ne tirim se ahemfo mienu ntena konya ba akoso okuru ba akoso da ensi da ha ntine wa ba adwa ha mema adwa oba ntena so nti asemu no memom de kakra metimi akapa ayeme yaye se otimi nya akukoduro se wono so e won palace na mesere ne se Asante de ye palace dada nti ne palace we de e poso mum ne beko ko se po asase ne de eso pa obi ani ho nti me ne po hena kasa wonya wodi Kenya asase ma ndada wo wonya asase wo ma hodo betima sikase pa obi ani ne mpre enipa edi ani mu ko menhia se MPP amanyuko kakra kai ye hu dwomtani 17 mu wo mampanyin dada ono apagya fie oye de se donajeku nkofo mampanyin na nkasa mu wo ho yenim se de nananom wa Asanteman no esi eso ba umia mu mampon hene kra de friends and papa prekope na mampon hene na nkasa nso gini tum kra dada sa no obetu frankai na wohwe nipa bi te se abronye na ne bi ene JFK na no mumunye hadodo
Menu am dase. On say chema wontumi ankasa no party ni wachemu. Sese. O wachemu ye no. Ise bi won ho. Ena bi susu wo ba bi omo. Nti se ukoka wasem a omo support no na eni wati nkoka. So, asem sei no se bi omo ye mpanyimfo omo di anim wo man mu. Ba nye omo na wo se wo do omo ko pachew. So, se de wo ka se o mampanyin na nkasa wo. Time anu wo pa abatu yi. Ye wura tu ne fo. Kan sem bebere kire no se be ma wo kai mere bi a na wo ye lawyer asem ba ya odwane be hye me ho London. Ye wura kan ni nyina no wo kan si asem so. Se din no de wanya awie. Sika na wa honia de wanya awie. Ne mum Ghana fo kom na de wo mo. Bo mo ne pa adwo obetimi aye. Ene na wotwe bia no be manhia. Se ya emu che ya chemba wontimi pese ogu MPP party ya. Ene ntimu ache. So, o se ka ope o mampanyin ya jekunkofo. Oho. Jeje Lawrence yire. Ono so ye de hye. Me so kura me wo ho. Oh, obetuma be fa me. Na me de mani mo nyama ko pache wa ma. Anya bad. So, na se mpanyimfo se wo ho. Na wo kofa wo mu wo ha wo party ni mu de wo mo be pache wa. Wase mo. Ebinom kwase abronye kro de wo ka ho kra no asate because ono se another person a what radio so nsema kase no okeka. On se nsema kase no de bebre na eka bi. On se NDC fo ewo ebi wo ho. So ni papa no. Oh bebre wo ho. Se bebre wo. Na bi ba ko wo ho a wo yi o ka se de NDC ni na no ye de wo mu no mo de na hye cage mu no. Chere me temne de we say de half minute so. Oh, papa ya o ko de ka o hwe ase wo so wo trai. NDC fo ate sa abronye ya wo MPP mu. NDC fo wo bi. Na se na wura fini di. Ni so bo an we de. I am na. Ase du nketia. John. Johnson de no kwasem nie se oni abronye nyina yepe. Dabi Johnson de nya abotre Johnson de no obedi watam in a professional way. Eto da wo ye kura wu. But abronye de aggressiveness no. And the ma wo mo ye nsunsuan dantem. Nka ne din no de nka obi a ompa abro no nasem ne ye pempen. Ai. So ho. Ena ayisu so asiedu so ye pempen. So ntika ba ye kura nka mbetima ko hu asiedu aka. Ya bi asiedu de wonu mu obenya kura nanka. Wo ba ye nka na ma pa wasum. Na ya pam ye de obepa che wo ma. Ne ma bi wo ho a. Ene na untumi kokoso hina wa obo ni dua no. Eno so dua no eye katashi anasa daase anasa sei. Cause kokoso hina na nka sine num asem ton. Ose wogina so na chairman so JFK gina so no omo frɛ no. Ena wo bisa se nana yase mate sei ena aba. Ena ono nso bo ni nyina mu de chance ono de anu ono na ba manhia be kan yo. Anu na ba manhia be kan no obi na de beto saa man hene nim. Ena saa man hene frɛ ono. Onso na ko abubro ani sebe opem so. Menua yemfa bibi nhyem. Emle bi atwam ye wura. E ka asem bi wo manhia se. Ukote se obi boni dimbone ana o ka asem bi a fa ne bra na yenhwehwem se onu mpo wayempo a obepa ho kyew ko so mfonso woni pa ho se nso wanye ne nipa pese ogu nanim ase a bi hu ba bi be ka asem na fa na mo masem ne ba ye se chema huntumi kan ye o se wan kan ene wodi nkrofo be pa kyew de a ade na che se won kan ye enti na bi se aduabo na obo ene ebenya nyina so obo ho adua kogo so hine se waye ndai se wa ka asem a won kan because se me free se adua na obo ene se wa kan ka omo se adua me nue na se won asem aba na won kan ya me se metiwe na ye frɛ ba himfi a ade a wo se me cheke ne se me nkoka obi ho asem me nkofa obi yire de a e bi kura na ye wure be ma misika ana ba masa se ana ba bo ba so adentina ya frɛ ma himfi na me bobna ye dai se me tie pa ma te se otumfo frɛ me e wo menhia wa ka date ni kura mfa ma me so wa ka so ohia me ya wa de be na awotwe a me kwa akoda ho bena de be na awotwe ai se da no na me ka che madam me obi se odo me ko UK UK da be a was just February ending ene ko da port ene na me ko me kam papa na me ko 2 months before na me te mi ko film na fa me am ende otumfo frɛ wo twa ma date na so ansa because me ni bone enti wo se me tutu bi ka na me ko de me kate ko se simpie no nchen o fom ono no ene anopa bia na na ne ma ba me wa dada enti wo de mamu ni problem na se prapra kura na me prapra ho so me praso me pra ba bi obehu me na wo hwa ne ni akofa me so so nti se asem bi wo ho na won kan ya ukopa che wa ye dai bi enkokun ye se ye de asem ato so ye won krofo bebro mu jail a
ade no munye yo enso mo da so jail oba wo de be yesua de no hwe ne ho woni pa ho ye di chema wontumi se waka se onka ye dua na wabɔ no enye obi a ono se me asem ba na odi bi ma meka ne lawyer ya nsa koka ani so asnega asem yi meba lawyer no so ma me be defend se se adua na enye adwuma esi ne okonogopo nyina adua na anya adwuma so ho nti die nti na se adua we a wokɔbɔ se wakodi toro akyerew etoro na wokodi ye na ne sen na oyin no so ka asem bi ma no ye me de na mani che eno kura no so obodua mpo a chema wontumi na nkasa kura no esa wo case wo saa hene na wabɔ ne se nsabe de be kan se wakwane abeta o case wo hene na wabɔ ne dua waka asem a ye si atia opim so na ne hene masa bɔ dua masa bɔ ne hene dua se wo na akɔbɔ ewura mane nti ono nso ɔse me ya MPP ni die me ntwantro nanso me ma MPP no nya me de nkyɛ ma santeman me ya santeni a me som nura me di nsia kantam wɔ nanim sɛ me mfa nsuo nyina manum kasa nkyerɛ ne da eti me bɔ ne kokɔ sɛ gyan ne wo keka no wa nya ne ɔkɔ so kan emponya me na me kɔ kan na ɔno kora na ɔka ye mpo adua ne nya no nsuo ne kyɛ ma wontumi papa dia nsuo be na ɔde bɔye antoa na ɔse antoa na antoa ne papa dia asa nkrofo bi bobo dua wo fen so e ma fensen ye papa no opere akonwan ye fensen keke me ka kire mo se mo am ko bodua ne dua ne nti obi a so ta se unye keke ye obi modua mo obi se keke no free se e bia ofen so fo chinchim ne saji ne sika ona ba kwasa ma mama nsuo ne se ohia ne sika enye mo am ko bodua ma no so ho ono na nsuo ne ye ne dia no wogina sante asuai no ka asem se sei na wate watufo wamfa asem ni pie ya wasa afa ho aboni bia se wona akoka na so wona akoka akura bia ne benya na wanka nti wanka akopa che waire te se omuso oyare ohene ba akwa asem o kan se wono de ke yawada ye ba ya me no to ye kase ya ye mfa no hui mu kro mo nsa no mo mfa ni mu no mo mfa na no ntimi mpatu nyare saa menua me da asem a obisa mi yale na onka ho dabi yeso ayi yale no nka ono so akire hwan ananso se wo yade wo he hospital be no da form be no de bae forms be no de abae kire se ye di nso asi ne so o so nyi obi ana yare ko hospital bia o fie kura no wo ye bibiduru menua ne ka bebrebe ni police fo ni soldier fo no mo guard no mo fa ni sika mo fa ni mlai ansa ne kingdom no mo na nasi mo fa ni mla Christians ka asem etire edu chemu aduonu no ose emfa wanu enka asem ntia ohene na wode wanu anase odefo bi na wode wanu eka asem kire no ewo se ye badwam o se ye wonko a wode am o se ye de yo emframa kura betini afa ede akọ se eyewiem nso a wose wiem no ma bi ase ho anso betumi afa ede akọ Christians ena eka sa asem ni enti Bernard Wontumi asam na okaye eno na Christians se ye ka ho asem no wode nanno aka asem de atia waka mususem eno nim de memeti quotation yase de memeti ase ne se ose emfowa no enka no me asem nkire wohene emponko a wo hye opiem sansam frama betumi ede akọ de memeti ase ne se ohene bia wo mo asabe wo mo do no wo som no ana nipa bia odefo bia wo mo a ohwa wo mo nsa kọ wo ma no ti se me odefo bi bua me na me nsa kọ ma na beti se wo ka no asem boni a mi twam ne fa maso ma me kwa akọbọ na mane sanso no ohene te se ohene kokoso hini sabe ose opimso ase ona man ba bia wote enti se mpo no ote no okokan ya na bible no ka ho asem no on se miniam da spa na asem akofa be on se de bia me ka se president eni bible mba bia ahenie na yakopon ni ti na yento mo so aba ti na yakopon frɛ mo bible na nkasa no ka se kings ya ahemfo nti se wo tena se na obenya assembly man obenya MP bi na benya minister bi na ye wadwen se de ye de asase na hye ne nsa no obeka se atia na de ye de soro hye ne nsa no obeka se atia na se wo de wo ka na kwa obefa he obefa fom na se wo nya alupire so kra na obefa soro soro no a bible ne ka ho asem mframa no eni ye yakomfo eni abosom e wo oman ni mo metima hye me fie ha bodu asem po meku na wotwe ato akene ko so afom yewura ibetima kum ena na no na me ne akomfo ne bebree ko se
omo nsamra ne se e na meta no kokku e na me na me komta no e na me na me kom sikadwa kofi e na me na me ye sei no e din na asem ba omo ka konfo no che omo fana hogoro che obekun to kwa o enti ye na ye didi anochi din mu no de na ye aya na de bia obi a say obi timi frem o say ade din na ye wurade ama me a asem ba na mani abere masa me ye wura ko o me ye konfo ni nyina no konhene bia no wo ye konfo a wo dan wo hene me na me ka kire ensuo kura na wo ye honhom no obonu mu ase me wo hene sa na nyame hyehyɛ no enti wo ye konfo na wo tu kurom na wo se wo ne wo hene e wo hawa wo kom no enye yie da wonim se ahemfo e faade tumi so wonim se sumankwa ahe onkom ni di ne sumankora hene otumfo sumankora ehene busum bie no a ono ntimi mfa ne sensi de bo se wo hia no ne fi abosom no emfa konfo no emma e fam kro do be fa akọ what's of asantiment tide bia ne ya ka kire mo se amanyofo mo nya careful nsem bia na mo keka hwe na no me se busum se da kubai obeka asem mi kura jimi nsem wo se 2014 ene ogu Ghanaian movie 2014 no ogu Ghanaian movie na adan ogu na on the 15th ene ogu Ghanaian movie na because adan no kasa wo se omode ahemfo ene akomfo ene nananom anim aye fom ene omo hype nkrofo bi nyame a enya o man Ghana nyame asem we ezisuma nkra hene nso kan bi kire wo mo ana em se so omko so omko pefu no eti osa kan ya kan se omo ana omo de movie ano no omo yare gudam ene wo mo a omo yiri magye omo japade afiri wo mo nsem ne omo bre no se omo ba bonten abeka ka bon se hyehyɛ so ye won nima bi wo ho a ade a unananom akuta abepem sa abre wo fu ene wanum komunti wo kasetia so na de bia no me kuma ye wura nse enye ye wura enka konfo bia ni se o man Ghana mu enya sentiment mu kura konfo bia ni se o man Ghana mu me na me ka kire wo wonim se eduru ba bia kristosom ekata na nanom som a wo ye konfo kura na ko obi fie kura na ya paint you black ba no mu refi se Ghana eye black ye star na ye black ba ya paint ye black ena wo kwai okoku ena wo kwasɛw eso otumfo atema tena se fi so otumfo be di akonwa ko 25 years ni de bia ni wa wanye program on fa konfo ndi kan a hype akonfo a hype na nanom saa ma ne ahemfo nyina ye bi ene wo hene wu akonfo kom first wo betima kwase wo hene bia wu kokom na ho akora be so wo hene na nkasa kura wo wu nu kura na ya dada na ma sese no bible nti wo ngunsa biem eso ye wura na wo ye kandifo wo man Ghana mu no wa hype abusuma hype akonfo a abepem sa abere nenne no memem sa koma no e wo hype ho enipa nsuro mi nipa ba me chema me wa adofo a na watena ofi akaseti na matena sa hwe na akom na me kom de nkwase akom na me kom ye kan ba ko sebe ontumi ese ono ma ne ho kwan ne ade ye hwe de ekoso na kasa mfonyi no so na no me hwe ba ko bi me yam hye me pa asa na me ba lawyer Morris ampa de no so no na minim so ye panel member so ye weka ho na odi asante maburu na wo mo ye oye kire no ene ma mpanyimfo no emu hwan ya odi wo matem hwan na edi wo matem ai untumi red tv no so hwan na ye kasa ana me kan se minim se oye weka wo se oye panel member so ye MPP ni o eno de I can't tell ana minim ni padua no so bad me ntwemfonyi no ana o twada pa nkasa pa edi sa maburu se ese ade omko e munim nyansa ema no nso mpanyimfo no nso wo ka bi chom se maame panyin nsam o mkaka nyansa ne ade enimu a ensam no na no ohia meeting okay unyi ni se ese ebra so se wuntumi kasa kire o mkopim se asem wei meka na fidie yi so na mmom mpanyimfo mo hwa fidie wei mfa nkyeme se nyankopon ba wiase wansa jimini yare okay jimini bie no nyankopon esa ne yare na Yesu Kristo kura na omo ka ho asem so wo ba ya mpasa de omo ka na wansa obi a wagimi yare enti se ne maame na ewo mu a anko beka sa asem na kire na na ekomani bre akatua sen na woje na station ho akatua sen na woje on se na anu ya esofu bi kwose nkom fa Ghana ho se ebe Ghana be lusu ni ho nkro ne ba enkrofo bi akobo no yese na so dan akro machine no so atiase enti se woni wo keka nsem we nyina na nkrofo o video ya ba abontin na nkrofo chew no mo bo a sa tam chema untuma betuma beje wana ye wade bi wa masa mfa 1 cd ukom no wa uhia wotimu nko keka nsem mfa obi a
o ni sika ho Ghana yentu panyinifo ani yentu sikanifo ba yen yan kase ahemfo no de yebetuma tu omofo because omo dan yeso ye dan omo so me tu asisi ayi se na me se me koye wura nimu a onsi me kwan da because onim de bosom ne de ba enti me nim konfo a bosom ba na wono ankasa koye wura nimu a ohene bi asi ne kwan so o ma ne mada ne ma konfo no omo ntimi koye wura nimu nyina ye entro a omo de nam nti untimi koye wura nimu untimi ko bada na wakọ because ye wura na ankasa no hwe nanim se ya unsem a wo mo maso a wo de ba nyina wonim utwa ntro wa no be popo se untimi ti bebre so ya omo ntimi nso ayi because wo so ayi na hwe nanim a wo betoto afomfom tumi Nyankopon de ma no na no de ena wo ye konfo ankasa wo sa ye sumai na ankasa ena wo te wo ndi na betima kire no aya na me mpese me kire na se ye wura tre ne nsa se hwe wo so a me donya me wo hwe 40 days nto wasase we so mane bumfu no tre ne nsa se hwe wo ubehu de beto wo man Ghana why na asua asante so a ofa ne ho adi ayade e wo ho akonwa no wudi akonwa wo tumpo akonwa wo furu se kim wonse num we nyina ya agrada me na me ka kire wo wonse num we nyina ya agrada minima hemfu bia otumfo de ne nsa hwa yo mo so na wo nte ase itu won hwa kwa wo ye na de na ne bu fu na wo tene ne nsa hwa so se ya o 40 days kra so wa che aya o munya de o mo ye no o munyai ana ushiti ayi efene say lawyer Nyansapo ana e ko na nsabe kura de me de ba ohene bi kan no finti ma mi nkasa mfi ohena no ko de lawyer kan no ya me de nsa me sa be kan afidie so eti ebra MPP fo no ko ya no ohene say lawyer de he ho asem na Nyansapo wo ya adwuma wo WONTUMI TV so o sa ya mranim ni wo Ghana chairman WONTUMI lawyer no ai na no ya blogger na oh dia minim so ya lawyer minim so ya blogger dia ana o sa ya mramu nsam e wo TV no so kire mra ne ade blogger oh ya blogger unim se ono kuro ya ne ma afia so asne gabo chairman WONTUMI dua na se mo kan ye wo ma me nkan won so a sha se toto dabi ase sa lawyer no opre aso ne ba omia ayire no mo ye namfofo so mo ye nuafo o mo pre dodo no kura se na me ka kire o mo pre ye woni me bi wo ha ye mpre sa o hwe ahokire ya o ahokire wudi agro obekukun bi a woni be ba ho so ni za ahokire na ama Nyansapo de kan te se fi se okoye papa lawyer de bia wo de asemba ana ya na chema WONTUMI na so o blogger ni nti o me blogger manana mi nyini se WONTUMI be kasa ansam akase na o kan TV na no wa wonu amukura wa koka ne WONTUMI ennei I can confidently tell you say chema WONTUMI wonu no ho onu na match afia de chema woni chema nnamu asem nyina pia bonten video so a na chema da ne kukumu a o twetwe na no ho nwi nyina onu na ye ma sa videos ni nyina ba bonten sa videos na ba bonten ne kura na wo se kan MPP fo kura tu chema WONTUMI because obi e do asia santimem se wo hene da kuma yen na wo de akoye mparatwen onim sa asama wo kan ayi Samuel ngoma no nso e kan sa so say first Samuel ma me hwe na me kan cho o ayi wo hin bi di nsem hunu sa mo no edu ho no na hin ne nanum nyama ekura ni nyina aboy second Samuel mo kan ayi 15:27 ho no mo wo ko hwe a obehu enimguase a eto Samuel abra obo modern na wono ni dibre so ohene so dibra na ekura no ene enmonyima ano wo wototo na dense ne kowi achi no ebo no eno na wotimi se chema WONTUMI to ni ya na because WONTUMI ba foforo no se de na edomo eta na chi ba se sabia ko to mo mfa ncheme ensama kase akeka ne koye ne de amen ne enmonyama ekura no ebi na so etu ni minia me da se pa se wo kan ho asem on se na no na asem de baaye no me dikan ne ahemfo no betwa so me de masem de me papa ne wo mo so ba ne me me ya na me no mo beko na ko na me no mo beko ye no so aboa ama wo mahunu se wo so wo mo sole because ye wura tukwan bia na sansem no ekoso wo nachi e ba sa na papa no odi ya wo se na wo mo ame no wo nam no kora na ye nam sei e ba sa odo ene ani gye nyedai ennim so ti ase me me to me papa ko kan papa ho entokwa me beti ame no be ko se papa di bi mo so odi fu me no be ko na me ko ana makoka kire papa se bia pray me no hu ndira so ho enti ye tena se ma ye nyama bebiri se ya chema WONTUMI die ya o kan ye tia na me ahemfo ne ko ne se chema WONTUMI ba Asante region no obedna ne se ka ya oye wo hene a
nka me fa ne se de be ya asante etimi asantefo hene yi nkranfo yi asantefo hene odan nkranfo ano aburuchire nyina kokoso no nka amanyosem no se nka ya akonwadi a nka wo mo no ka chema wontumi na ye wo hene esi wo manam wo aha eye MPP fo nka wo hene ne chema wontumi enti ko akwanya so otumi ko ewura hokura ne bu oman eboaboa doma no mo ye saa ne ma ne nyina te se ka chema ayi wo hene ya wo domain doma hene era na adima badu udwira ya ye betwai nka tam no mo nte wo mo ho a ka ne dwumadie nse wo no ne ye besoa no ama na prapra kurum hwese kurum nyina klini adima badu high court judge wono na adwuma no otwa odwira bia wono ne wo hene yeso na pakam yeso wo hene bia na wa be check kurum so ma klini kurum nyina hyehyɛ kurum nyina ansakra ne yaso ayewura nka ha no sanitation minister enya sem ketwa efini ahunidi ano no ka odwira no no otua no na mmom koye lawyer yi ekoye judge no ne nsem na ba no kora na yefinsin kuro no obesisi mu no sa asem wo kan nyina yefin ko nka obi a wudi hu ni de senka fin de nka won nko nkwanta nka mapai esa o party se oda so awo ni sanitation minister no a wo so di na Asante region no eno ano de ada ne kasa wo keke tini kwa so keka sa nsem no ebi na chema wontumi so de ebe yeye so ho wonya gold akwanya no enya ahemfo bi asabi o madwene mu wo ha ekoda wo mo de na sase mo tutu galamsey no enya sika no wieye no on se be kan se ye wura mpo no wotafre na no hu na mu a maya mo de sase ma na ye galamsey na wonya sika no betafre motiko what kind sase mo na aduru ho na lawyer na se bien afe na afe de oboadwo a obeti ma ntire mo lawyer Morris Ampaw ase ohene no kura na kan na mfi se na wo lawyer no wo lawyer ka mu lawyer na se wo ye de lawyer no say ye sabe ye fefa asam na ya medi o se ahemfo no o mo fefa fa nkrofo yire no chese won mo ne mad dead rough eti ohene na no o ka sa asam no tim se na asam na aha no se Morris Ampaw tena TV so na unim asama asa kan me omo frɛ me otumfo ni otumfo kura be bɔ ne nsɛm ama me na me ba be kyerem sɛ oba be kyerem omo a wa kura videos bia minua on sɛ de bia ya ka sɛ wo de ho kyehyɛ wotwe a otafre wa no so ho on sɛ ye na ya hemfo sɛm no edurubele bi e ma kristosom e be ye ma hemfo sɛm ni nyina ba fam e na wo ye ohene a me ngunsa because ensa na wugu no kokai wo nananom o ma wukɔ ekokai ahonhom a wono omonam ekokai wo kra ne kra tiw mu no na se ebokwan ato nyankopon wo nyankopon ntema mara be kyerɛ de se wo ye ena omde babra dada wa anya ene yese bu mfa mai tese me medama sa asmo ye ken medama sa omuti me wa hini bi anya me geda ani ene obebe fie abechem ti na omu nyina na omu hia na ofie se omra na omechem ohene kra bi a wakwaje ne yira na anya ge no on fa ho anya so no because untumi nka san fa on senti na me busa se ade wa ye blogger na because de bia no on se na chema untumi enya problem bia papa yi na ba bonten be fa asem ba time wana chema yen ko kan asem we ma bi nkoti ayi wura yi na won fa asem ne ma enti papa panyini do watifia duru si abaye nso bu ni na sa de we bebom na se onim se ahemfo ni nyina betimi de na kokot yeah indeed because when you train when you apart from yewura what didn't see in or say the kings in Asante region. Omo nyina fa nkrofo yire mo. Say asema wo kan wo video na. Let's say where oyi Asante ni nkwa na see nchen. Omo maka nyina. Ade ba ma men kla ade we. Ade a wo say lawyer Ampaw de hye ni tirimu ni say. Ohini bia wo tumi say ade o pebi o tumi fa. E menso nsi omo kwan say e ma dodo mbetimi awa. Bebe o betimi awale 20 betimi awale 10. Enya wo no wo hene, enya lawyer no na bebo na konhoma. So ti ase eti se me kura me yo hene a magine yire firi ni nsem because wo mu ade wo yo hene a ka sama wa kan ka be pe kwa me so magine yire firi ni nsem a me ne yire ne nda ama ne yire na be horo me mpaboa be siesie me fie amene hu so onye obi a dabi adwuma be mana be ya no no so be sanitation minister wo fie so ti ase ye wa achem bi wona ado ano koka wudi agoro a ugina bre kura be bo amenche siri adapa yenkoi so ti ase timi gina wo chese Asante region ahemfu nyina jeje nkrofo guest we ye wura firi manyeye o fan krofo yire no mo so we ye wura firi manyeye o ande wo yini ma wanyini mfiri on fa nka ho wo yini firi manyeye o ka asem no kan so se Asante region ahemfu nyina ye wura odi akonya na opako so ana se odi no Tamale city Asante ya no odi Asante so
enti mo nyina dwen se oyi ewura firim enti no wakati ewura na yese ade mate wase ese wo kasete ya ewura ko a ete se de wadi ewura na nkasa wadi na tem so ta se eni ti na tetene yese se wo to bi badin a enkase ntia no because wo di se nipa na tem a nipa na wo de to no badin na wo di na tem se metu eni e de mato ewura na wo so de na me maame no papa no wo sim kwaso ya ewura na wo pe na di na tem to na ko to badin enti na kromfo nipa bonefo ya nto no badin no enti se watima bie wano akasa asante region ahemfo di a ewura ka ho wo yina firima ya den asem sura bodje se obeba be kirem o muso nananom so mu hia omu mienu nyina obeba be kirem o be kirem to no to no nyi obi gada o to ne yire na ne tino ne yire ni s o si na si wo from kolablem japa from ne yire no obi hu ne da obi hu ne yire na koso akuma da ye wansem bi wa yanka o hini bi agene ga ntidian ansa amma brepem ebere we ye obeka sa se bi o hina ga ntidian lawyer we de wa anya ade o hina ga oga ntidian wo se oba pe na wo ku no obedi wachi wo hwa wo yire ni ya obi bi agene no ye wani me bi wo ho a masa ahemfo ye nkrofo bi a o ma ya huhuro ni awo wo kana buwe wan kana buwe ana minyi ni se wo hini bi obeba wura wo de mabra na o yire da wo no afa yire de na eko ti se wo timi ase wo yire pe wa abonten na yire na se wo ankasa kura wo yire mpew ahemfo ankasa na te se akonfo ye nya layo wono abeba nti wo mo aneba mo aneba enti wo na so yusu wadwen obi wa na asoma no so omla megu ani ase enti ahemfo no a omo so fefa gas no omo nya careful e bi so so na omo lawyer na ankasa asoma oba ya bi amana be video sa amanyofo no bi dada pa be daddy bia no wo nyina so e bia no wo nyina so na wo nyina so kra ne ka no ene wo se ko yi bi firim se asante region ahemfo ni binom e se wo kokan de okokan atia wo bia enti se me okofa me de ba de wamfa ne de amba na no so kasa tia no so be nden na se eho no waye mebusam obakwase wa amana adwuna anya adwuma so ti ase ye se binom eni tena asem bi ba ye se binom enti se ne ye de ye kuma asante obi so kuma ne man ti se obi hype ni kura me nko kasa de wo kan entro me so be hype me de ti se poman obi akura bi enso asante me ka kire se me de ye papa e chew sa na abrofo te ne ye asante fo de me ayi me no be kwa koto material ba ko ye twam a wo firi wa me firi asante no de ye me de ye papa chew me tele no pam ye no kura no wata de foforo ahima mu ayedu ba wo tele ne kwa sa twetwum ahoma ne bi so ta se o hype ni kuro o hype ade ye wo ne ho enti wo ka ho so hype wo de enu de tem bia ma asante di kan wo binema bebere mu no oba hype no de fefefe so obi ye konfo na ni se kura woni site enso so obesi aka asam no baka se bosom no kura ba wo ne hu no lawyer we de ye twa na so yeyi sanse o mfra santimem ha ba bia o mfra santimem ke tutu osuma ne yeyi na on se ade we ya okofa aba ne yana ne wura fini se station na wote so na wo ye mmerento asem na wa santimem wana wa santimem hwe kamem nka bi ye ba yeyi amo o man Ghana o ye hwe jeje tam ana ye soja aban adodo se so kwa na timi nya ano nso mo twen ya kopim sa tam na mo ye garden city no mo wie asembara garden city nkan ya o take ntimi nka ko te soja aban ndi agoro do before complain be ye adwuma ana kamem nka bi de na be ye o man Ghana abese ye kura ti jeje tam antika lawyer beto be ka se asante region ahemfo nyina jeje nkrofo guest e fa nkrofo yire mo na de pa na asante region ye de NPP fo die na de ayo mo asabi obi abia no baga yamo a no anka senti ayura no ka senti asanteman enti sa asanteman twene ho firi MPP mu a ompa tire bekwan edi ade na asante ye ya o ma asante anta agira o man Ghana etimi ye da na yewura de bia meka me se mebon yewura kopum so bete no onte ne ho busu me pani ehwe te hon so de be ye den e be da ye den enkrata asem wo ho bibia da di pefe se bedura se no mi so mo pa asante chew omo pa asante chew ansa na asante de o man ne koka ho so ti ase na me ya odom a na obeye mi sei finally mami mi sawi na enye na ye sorry sawre niema ekosi untumi asema wa bekan morisampa nam nchen ketre wo se de otobo abo me kura no no nyema nse de ota nchen ne ade ene ne ekoya MPP amanyuku no se de ne katachi afifadi nkomo na kan no so de obenya kura nkomo ko opposition na atumi na firi wo nsem officer sa niema we betimi affect wo mo abato no vote kakra ohini bi kan asa na abeba no ohini bi kan
asem bi wo fi ho nipa bebre adwen ankoso ba me de madwen koso pa o se sa abato obre sa aba ebeduru ho ye be kwa akoto aba ninya kakra metimi aka ne se we de mesere yewura se ma oma amanyoni bia emba Asante region emba ye campaign abro baba ne fie bi I now they cause all politicians. Because yanya ne asoso sa enema no so ama omde yewura anim ayefom free say obi obeba bia nam se yewura ye ba atenti no oba no ahira no abompa ya ama oba no ahira amanyoni ben ene o se o petumi e wa abam a wo ma yewura na so ma yewura bompa ye ma no so mo pese mo kire ne se papa no nim de wo ye etisanka Asante nko na ate ne ho a enka Asantefo na nkasa no ne wo man o mo do Asante a mo ye wo man no ko mo ntimi siesie o mu kura na hwebuo ya wo brase akunye yi eno nko a ntimi nya Asante region kwa nyina yen hwese sa abo ebi won kran na Ekosi fine so what ase Asante mo yenya ne ma bebredi ya wo man ni ye no FlRE dodo se kra ne won kran enso obi tinkran ni abere ne concession abofo FlRE abere obi ti abofo kuro no mo wo sika obi timaje concession no na obi abetwa enwia ni nyina na wakoton adi yese woni mi se amanyosem nti wo mo ankasa fa condemn e de komankuafo se mo ne mo nse mo nkanka enkun kanka no mo nse asase no epoto na abrofo no nyen krante foforo meton maye esi jeje tam na ke tobo ni ato kotokuro na ato nchene aka ho na odi abase kokodo na kanka mfutu asase no serbe ya ho nkyereo sese ya koko obuo ko soro kura no koko no kura no wafu kakakare se na abatia obenya etwa kukura tu godu so what ase aden na ya tenase amaye amanyofo epeso mdu manim Asantema anim yefom nti betimi we akuvota adwuma mampanyi be ne vota region e bi na omaye na Asante region na adi ewura we de mesere no we die na dawroma ye hia manyoni bia wo tufo anim bi wo de won twato omayen ye ni ankase betua ye de Asante ade ne ma ne nye se kopim se untumi asem no betu betwa no MPP amanyuku no eye plan work na ode kwasha amanyofo nyina no me se eye plan work he bia me ka me se oman Ghana titu Asante region pe nokre upe president ya waye adwuma wa Asante mamu pa kai mahama na no ne bi no ne utwa so pa o comment section ho almost say asem na wo kan ye no no sisi one district one factory no oh one district one factory way adwuma Asante ye ma MPP no ebi na omaye no enya Asantefo ya ne tena ase ka ase so manfa mo akufo do bewu enti ko wiye na ka yede o wiye na ka yede ewu de so bia bewu enti say dem nam so mo de ma no na wa anya ngu no ti ni wuo ta mo duru wa MPP fo be sa atena gina wa na enti say masem na no bim cause manya no ye ni ye ebetimi affect wo ma bato no abato de me se so ma chem dada because mi bisa sa fi se mre bi mi nu di nkomo wa ha ya na akan se ba omia ne benyo Canada Japan ne benyo o nipa kro betimi awe ni 2024 elections no MPP be sa bedi so enti de ben ne ekoyi no me ma yenye collection bi wa ha medika kan ho asem se ye to aba no na MPP nya ba omia nya ko betimi awe ni ne mombukom halamfo e ba be Ghana ena me saka kire omo se empanyifo na ye omo adwene se omo ntoma Kennedy pa onko kontokwe ne mom nanam die omo so mo hia Kennedy ye wie no nanam sa be kan se unu abe na wo so a onsam ne pram moja na aduru ho no omo nhwe ya nam se mu ache nti e be kokko ye nkontonkran sa bo se NDC fo abosulia no mo na ekọ no won se mahama yedin na ade a me ya na ye me ya wa NDC hu ne se mahama na nkasa no Ghana fo ho afono no se nipa foforo bi na e ba ko mo nye campaign kura nya wona musimu ntuma fi hata bontin Asante na ya stronghold no obechem obekasa tia ewura na kura ka bato tam ken ko kasem kakraka we enya party na pese oguru a o de party ni dia nya ho se pam na sebe o mampanyi no kura na wado si chairman no sa o policy ya o kan wo bi ampanyi de enyo na edisi edinsi chairman pa MPP party for na neto abade ma na nyo mampanyi ampene so aben den
emle bi nya na your friends Kennedy beka say won wan akofa na ne bae owi wore ye ne den nti chema wontuma ne Kennedy ho na wosika okay na chese say suban ya wo modan edi no ebetimi akwatia wo mo pa akotia wo mawie nana me da se wo ho abusafo na me ka aye Ecclesiastes ngoma no mamini kan Samuel ho na yenko yenim o 1 Samuel 15:27 was say as Samuel turned to go away, Saul seized the skirt of his robe and its torn. 28, you know, and Samuel said to him, the Lord has torn the kingdom of Israel from you this day and has given it to a neighbor of yours who is better than you. Asama Bible yi akano 1 Samuel 15:27 ni nyina eye Samuel anyone na your friend is Saul. Anidie ani ebu a wanfa amane ho na eduru baabie no Nyankopɔn ka kyerɛ sɛ saa na mo ne abrabo a wabɔ ni ntie no wade wono ankasa na anim onyam ne di firi ne nsam ne tumi ne di firi ne nsam no de ama obi a ofiri sɛ ɔno mom eye de kyɛn no de to so no mame nkɔ Ecclesiastes me kan Ecclesiastes nso ho asɛm mame nkɔ ne ho nso me kan ho asɛm no na memfa enkyɛw na afei yenko yenim na yemfansi nsɔre so enko kra Ecclesiastes 10:20 we know or say do not curse the king even in your thoughts what do you mu kra no and na kra nwene ho nso da ye kra mpo da se bia sabe wo ka buru nsem bi ana wo dome ohene do not curse the rich and na nwene ho da so be ka buru nsem bi ana no mi bi e de etia odefo even in your bedroom wankasa wo hye dem no was for a bird of the air may carry your voice and a bird in flight may tell the matter enti no said na me chem na sa na em sa de no da chi bi nya sofo na agya wo mo akenkem na na mo se me nkwada adwena na me chem se sa na me hu no because odefo bia wo bi hye na se sofo betima kan sa quotation we a kire ne mma no na oye African nia o use nature obi a wafa wo mo Bible ni bia ni ho obekan we da because we kan abonten bebre say abosomsom ye nkwase asem na we ye wahene ani kwa se ugu nsa na we ye wahene ani kwa se utwa aboa ani kwa se ukutu obi a kutu Nyankopon nyame ya na eka ho nyame ya na aka asem so tiase dide bia ne de tu o mo fo se obi a wada na se da o ka se tie na no aye careful very careful we ye den wo benya nsunsu aso wo ye den he opa koma Yesu Kristo mfa ne nsan fefa ho tete ntaso nwu hu nware o e da ho twen tina mpanyifo ti nimo antimi wa etete wontoma wo de bia no nya boe do ho abata na wo ba no so be bata he e bo no ho asa tina kwasi buroni obedi boni a onware kora no wawo ba ni waja wo ma rehu dabi ono nko asem ba no nko akofa enti ye de ye ka ne se ye de ye wura ne dan no ena de nimu ane se Asante Kingdom your palace ba ko pe palace foforo bi endim ha bi awusia black medase wate medase ese eno anu no eti no mum ye nya hwe yie e wo ye nkasa ye mu na tro no kora aka se nkasa emfentia odefo enye ohene nko odefo bi sanse obia wo bi asebe oboa no ma ne nsa kona no mimi twam no obi a waboa me pen ma me fa bebi nchem kakra ene na MPP fo mo problem o ale baburu yi ama twere wadwen bibi so quotation akofa ba yi okay ene wo mo a mo e kan nsem hunu e fa Kennedy ho Kennedy boa party atoto ka ma me ye so obedi Kennedy atem na ne ka Kennedy ka kura si fie ti na me ka say enye ohene nko o se rich eti obi asabe wa you the phobia no o kasa ene ntia Christopher no nkan we nyina ane ha na ye ense dam wasa wa so dem collection nsu dua de befu no atwa no befu mpancho mpesa quotation ne mfama me e ho na ya na o mo pe no wo se dua ne befu to abodo go ane we de yemfa kwanya so ne nkan kire Kennedy se mo won kontoko bi ne me kura kokon no sa eti no Nyansapo me so de di ayi your friend say black power chi a enya de a ye betimi asore ne
na mama nyina we so na yemfa aseda cheche pa de mo apie sa tete wa be kwa ne bie ya chia mo ebo obo ntokro di bedi wani aba akote ahasuo akoye adwuma wo fom no emfa emma danso Appiah owura danso Appiah dodo eja dodo adamfo papa nananom a wosom wo mo ani nyame a wugini die wa won kasa mu ne nkomo a oni adie no onkoso ano onya okese na omoma wunyina gina bia eso chese yi na da bia na utu a ayese Lufthansa watimi aba motom no ene ntaban no mu watimi afa dodo no e de o makọ menua mamemfa bibi kakra nguram Appiah masama okokan on se oman Ghana sa papa wi e wo senka yetimi fa no de ko parliament okay then one so onye parliamentarian ne de ko parliament o se de nim de ne nyansa Nyankopon de ma no hwe Ghana ye sa niema wo se wo hwe papa ne niema a oye ene mmoa a oboa wiase a obi ti ho de ne safa na furu so te parliament wo kura de papa ye ontimi ye o mini ahwe enipa wonim se Ghana wo ya de papa ye modi o ba man na no petri onko fere obi gere hwe I don't know the opa and the yes sorry you better say ye won krofo bi o Ghana ha enka won won kasa kura betima bo Ghana na enso so empanyifo mo na baso da obaje ne kodahye ono nko abotum so ho onse wo bana baso obi nye bibi ma bana baso anya won nko a wo ko bana baso ayede minim no na me yede nko bo baso se ye se nkrofo meka sem papa mfa Appiah mo ho a medam yankasa me sa nkrofo se ne ka kire mo se awurade mfo mo kra no emfansi baby ma mo mfre o mo sisi e ba ye won nkrofo bi a metimi me se so me wawu biem e wo man Ghana mu from Brady Chrono edi kwasi nkranze Chrono no enwumre no wotwe kra no masalai woni kwan enye sika ne mpo no masalai woni kwan enye sika ne mpo obi wo ho a ewo krom opese papa ne nkasa ne ho keke ni ko hu school ewo krom ho no na ode to school ewo bantena na za bantena ye kurase Brady Chrono Brady na meti aka se dipe wo na ebi omu nuru apem edan ewo ho no mo ebi a emro apem no school dan ya esi ho ani said yes ama ho no ye bantama yonko no el konna bia befa bia so toilet si wo papa na nkasa mum atena se ehunu se o so de tractors e ba o man Ghana mu ne funtum asase ma yetim de ye no bai aban na nkasa so atena se on fa tractor ma obekwa kokra condemn abegu asase na masase na bopo di sanko fo mi no ha ne fata president amanyo se mu ye omo nyina mo nche condemn nche se kan konkura se kohwe na no mo che condemn nche se kan na omo ne o che da kokra ba so de be sade wo man Ghana president MPP che NDC che condemn ne ayi no mi anka cha ko makura so wo fen so rapon a enye na omo de ba ho no ma sa fa nkrofo mu ko condemn no wa afuo mu ne hu nkro ne ba na ono na onya amanyoni no watima hu se da bi asase ne ye den de trata funtam asase e kra de ba tankrofo kan kan ni kwasi ajo mu duty so ta se keni kwasi ajo mu duty ni nim de na nyame de ama no onfa maboa o man Ghana ne wiase no enka de sika no nko betima de o enso opese obie ni nsam yante Ghana ha ne yese ampanyin mahama taxi driver bi de car kobo anrobe ye to si fie eto anrobe ba ko pe okun no ye si fie ne yi nyina ma no obi ye doctor wa help nkrofo bebre so na katu yakura fia te so wo anum okwa adwuma no wosu ye nkoye na wo de asem beba wo ba ya ma kwa kan asem bia mpese meka ya nkrofo yi enti Appiah de Nyankopon hira no blaster yi wa hu sika nko mo se Mozambique anke de ma wo blaster ai se pe wiase ni de yo ene $30,000 each player na ka se team boy at $21,000 na ka se Nyankopon na nkasa no oye suri ya obetima bono bora fa na ha mu afa hu sika akwa dia na doctor bet $25,000 come qualify ya coach na wo gira ho na wonim ni left and right no ko beji $60,000 coach ni de na e kwotiti wo sika opepepem nwotwe players ni de na obi ade e ko opepepem na sika na promise ye ni nyina no so mo anya anhye omo fa me overhead na maye no omo fa me overhead na asem ya fara asem ko e kwa bi omro mo sa ka bi omaye schools na intense na pepa no na wonim se ade ba ko a esa ye me ya wo man Ghana mu se aban schools na afrantwe ya kura no omo de asi is that the stores and yes
Say the minima de kura no so na me eya me ya say madwuma we na me yen mintimi mie sport enka ba bia aban no besi bia ke magye na me dia stop sport e dia sport so de ya ma because me hu say wo mo nyina nya sa ne ma no ma be hran no waji misika no me bonyum tim man kura ni tim nsuya de ye be tu tim amo afi me board ye tim wato ma me no me ku ato twene me ka bibia wonim se eho ankola pepisi asuya de okofa stores e de be twa school ho ahia se nkrofo nye dede nye market da wi awasa be ka che sa Asante Region ye hu ni san ye ma we ebi koso won kan na black power de bia black mind sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi ndro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya